nti no ama korɔno ne awudisɛm ne atuturasɛm ate atese wɔ yɛ man Ghana mu. Na ɛkame ayɛ sɛ asɛ nnome bi ɛyɛ aka yɛ man Ghana, ɛfiri sɛ daa ne daa woda na wosɔre a, sɛ nka ɛbɛyɛ nka wobɛte asɛmpa wɔ w'asom no, daabi da. Daa ne daa ɛyɛ owuo, korɔnobɔ, nnipa akunkumakunkum nko a ɛna ɛkɔ soɔ wɔ yɛ man Ghana mu. Na ɛnɛ asɛm a aba bɛto gya ne sɛ ɛkuro a ɛyɛ yɛfrɛ no Kwaben Asankragua, ɛyɛ Kumasi road no, ɛda ne da ɛsɛ ekuro no ankasa no ɛyɛ mining ɛwom na kookoo soso wom, ti nkurɔfo firi Kumasi ba a, na kyerɛ sɛ ɔmo aba Kwaben hɔ, Asankragua hɔ aba abɛdi dwa. Ɔmo nso so ɔmo wɔ ɛɛ ɛɛ Kwaben hɔ soso ba Asankragua hɔ ɛbɛyɛ dɛn ɛba abɛdi dwa. Eti yei ɛna kyerɛ sɛ akorɔfo tɛtɛ mmoa bi a ɔmo yɛ nsia, nipa mako mako nsia dodoɔ na ɛhunu sɛ a ɛkwan wei so deɛ ɛyɛ busy road pa, nkurɔfo ɛba bɛdi dwa ɛwɔ so, nti ɛneɛ saa deɛ ɛhɔ ɛne yɛbɛkɔ akɔbɔ yɛn ho agya na yɛagyegye nkurɔfo ho nneɛma. Yei ɛna kyerɛ sɛ ɔmo ɛkɔ block ɛkwan a yɛde kɔ Kwaben ne Asankragua ɛɛ ɛɛ road no. Ɔmo ɛkɔ block, ɔmo de big truck ɛna ɛkɔ sii hɔ, na ɔmo wie na ɔmo san de aboboyaa ɛsan de si anim. Nti ɛna wo a wonam saa kwan so biara wokɔ akɔdi dwa no, na kyerɛ sɛ wo phone, akonnwa na ɔmo agye wo sika, ɛna na ɔmo agye saa. Ɔmo a ɔmo bɛfa kwan no nyinaa so, akorɔmfo tɛtɛ a ɔmo mmaako mmaako nsia ɛde gye nkurɔfo ho nneɛma. Na yɛn ɛna Kwaben assemblyman ɛso so ɛbɛsi akɔ Kwabere na wɔyɛ no Asankragua asɔre, ɛna wɔn no yi no wɔn sɛ a ɛkwan a nkɔ ɛsɛ deɛ nneɛma esi fa kɔ so yi deɛ, nkurɔfo yi ɛyɛ ayɛ sɛ ɔmo yɛ korɔmfo tɛtɛ amoa yi bi. Na yɛn na ɔka sɛ saa deɛ ne wɔɔdane ne ho, na ɔyɛ sɛ wɔdane ne ho na sɛ nkurɔfo yi hu yɛn no na ɔmo die mmirika na ɛneɛ wɔn tu ne tuo seetɛn na etuo no ɛkɔ nyaa ne serɛ. Na yɛn na ɔmo sie papa yi sɛ wonim na sɛ wopagya wo ti a, yɛbɛbɔ wo to, yɛbɛ kum, yɛbɛgye wo kra de afiri wo nsa. Ɛna papa no ho nneɛma de, wɔn gye ne ho nneɛma nyinaa, kaa ekura no, wɔn gye ne ho nneɛma nyinaa, na ɛnea ne serɛ ɛna kyerɛ sɛ tuo no yɛ dɛn ɛkɔ kaayɛ. Na abira asɛm no ɛkɔɔ so a esi saa no, wɔn ayi polisifoɔ asotire, na mmerɛ polisifoɔ baeɛ no deɛ, na kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ no wɔn afa wɔn ho ayɛ dɛn adidim. Adefoɔ mo nkɔ tie ɔdua yi na yɛba a madamu sukɔ. Kwaben to Kumasi road, wɔn a wɔnim wofi Asankragua a ɛyɛ a wɔkɔ di gua ɛwɔ Kumasi, na wɔn a wofi Kumasi wɔbɛbɛdi gua ɛwɔ Asankragua yi, wɔnim dɛm kwan yi a mɛreka wɔn asɛm yi, ɔyɛ Asankragua Kwaben to Kumasi kwan yi. Na eyi anam dɛ ebibi a yɛreka wɔn asɛm yi anaadɛ ahorow bɛsi a yɛka wɔn asɛm yi, wɔnim dɛ nyimpa dodoɔ n'ara ɔnam dɛ Asankragua yɛ ekurow a ɔyɛ mining town na ɔsan so yɛ kookoo na wɔdi ho dwuma paa ne nti, wɔakyekyɛw a wɔagu dɛ amanfo de sika kɛse paa wɔde kɔ kwan yi do. Dɛm no nti nkurɔfoɔ anaadɛ ahorow bɛsi a yɛka wɔn asɛm yi sia wɔbɔ mmɔden ara wɔkɔ akɔkeka wɔ kwan yi do. Na ɔno wɔtu kwan no do, ma wɔyɛ nye dɛ wɔhyɛ da wɔde kea wɔde block kwan no mfimfini, ɔyɛ Kwaben to Kumase hɔ no bebree no, dɛm kwan tenten no anaadɛ kwan kɛseɛ a mɛka wɔn asɛm yi, na wɔde aboboyaa bɛ ebesi hɔ te dɛ wiem ɛyɛ fitaa, wɔrehwɛ dɛ kaa de kea yi a wɔasɛ yi wɔbɛyɛ yie. Nti wɔn a wɔreba nyinaa wɔdu hɔ na ɔkyerɛ wɔn so gyina na wɔahwɛ dɛ ɔkwan yi nkurɔfo yi kotum wɔatu so tia wɔde esi nkyɛn. Wɔn nyinaa yɛ nipa esie wɔesian esi ɛyɛ aboboyaa yi mu, wɔde esisi wɔn nyinara wɔ do. Ɔno ɔpɛ mobile phone hyɛ wɔn a na wɔregye sika, na ɔhyɛ wɔn a na wɔregye. Eyi mama ɔyɛ assemblyman bi a ɔwɔ ɔyɛ Kwaben hɔ, ɔkuta ne moto a ɔreba abɛtena akɔ Asankragua. Ofuru beebi a nyame kɔfi wɔ hɔ yi, na ɔno ɔyɛ n'adwe da a kɔfi a wogyina hɔ yi mɛta anaadɛ ɔno Martin Luther Agye yi, ɔyɛ dɛ ɔredan ne ho akɔpɛ a ne ekyir akasa ne dwom kɛn na ɔda hɔ, na ɔno wɔkɛɛ sɛ ndɛ sɛ onyim na ɔma no mu dan no no wu ara nye na ɔno wɔgyegye ne ho nneɛma a ɔwɔ no ho, sika a ɔkita ka ho. Wɔbie sɛn a ewifi wɔgye papa abere a polisifo a wɔwɔ Asankragua wɔde obedii hɔ according to anaadɛ nyimpa a yɛn no kɛsɛɛ na ɔyɛ district police commander, Superintendent Daniel Anane, ɔno yɛn no kɛsɛɛ na ɔma yɛ saa asɛrɛ ampa biribi dɛm esi. Na mmom wotu hɔ na yifo no wɔama wɔn mu do a wɔpa ma bi wɔtu wɔn ara. Na mmom na anigye sɛm a wɔ bi dɛ obiara ewu. Na mbom asafoman reka n'asɛm yi, ɔno pɛ n'etsi ka ne tsirmu, ɔno mpo no nyɛ ɔrefifei, ɔtse nko. Sɛ awerɛhosɛm a woesi ɔwɔ Asanteguaa Faben to Kumasi road yi, ɔno na mede abrɛ mo. Amammuo bɔne nti no aba akorɔnosɛm bebree naa ne awudisɛm, atutrasɛm ati asi yɛn man Ghana mu. Na te sɛ deɛ ɛkɔ ɛkɔbaa ne sɛn yɛn man Ghana deɛ nka daa ne daa no yɛn nyinaa yɛnim sɛ o ɔman Ghana deɛ ɛyɛ peaceful country, ɛyɛ asomdwie koraa kyerɛ sɛ woda a woda ɛna hɔ hatee. Nso seesei ano deɛ wo wonam koraa no a na wosuro. Woda nka first no anka yɛnto abɔnten pono nka ɛne sɛ woabue wo pono ato ɛne na wogye mframa. Nso seesei ano wontumi ngya wo dan mpo ɛmfa nto hɔ second because sɛ wonya gya wo dan to hɔ pɛ, korɔfo tɛkyerɛma abɛwura wo dɛm. Sɛ wɔwia wo nneɛma nko ara mpo na nka wafa wo ho anaa wo tiri adidi mu a, ɛnɛ nka wo ho sɔ wo. Nso so yei deɛ wɔwia wo asan aku agye wo kra de afiri wo nsa. Yɛn man Ghana ɛdeɛn na ɛrekɔ so yi? Ɛdeɛn awudisɛm ne atuturasɛm na ɛte ase yɛn man Ghana mu yi? Daa ne daa no yɛde yɛde soboɔ ɛbɛbɔ mpanimfoɔ ne yɛn aban, yɛ yɛ president ne wɔn a MPs foɔ a yɛyi wɔn sɛ wɔn nhyɛ ekuro ekuro so. Asɛm yi a ɛsi yɛn Western region ɛna asɛm yi yɛ dɛn ɛsi korɔno ɛyɛ dɛn ɛsi yɛ. Na sɛ wohyɛ nsɛm yi mu a na kyerɛ sɛ yɛ yɛ yɛn mpanimfoɔ anaasɛ yɛ MPs a yɛde nnwuma ahyɛ wɔn nsa no, wɔn ɛnyɛ wɔn nnwuma yie. Sɛ nka polisifoɔ nka asɛm yi asi a nka yɛafrɛ mo yi, na nka ahobene so na nka ntɛntɛntɛntɛntɛm moatu mmirika na nka moaba na moaba abɛkye akorɔmfoɔ yi. Ɛnso so no sɛ deɛ wofrɛ polisifoɔ a bebree naa bɛka kyerɛ sɛ ae ɛɛ ma yɛ mmerɛ yɛbɛba. Na time koraa a polisifoɔ de ba abɛduru scene hɔnom no, na kyerɛ sɛ deɛ ɛbɛsi no ayɛ dɛn asi awie. Yɛbɛsrɛ polisifoɔ sɛ mo a yɛde dwuma ahyɛ mo nsa no, monkɔ so mma mo ani mbere na montumi nkyekyere nkurɔfoɔ anaasɛ korɔno a ate atɛseɛ wɔ yɛn man Ghana mu. Momma mo ani mbere na monyɛ mo dwuma pa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Ghana man ɛmmɔ mo tiri so sɛ monyɛ mo nnwuma yɛ. Sɛ mose if the system is working deɛ a, ɛnneɛ monna no adi ma Ghana man nyinaa nhunu sɛ ɛyɛ nokorɛ, the system is working. Yɛn mampanin, mesrɛ wo anidie mu, wɔn a wohu ne sɛ wɔn ɛnyɛ adwuma yɛ, yi wɔn nyinaa fa to nkyɛn na wɔn a they are willing to help Ghana, they are willing to sacrifice for ɔman Ghana no, wɔn ntumi mmɛhyɛ hɔ na ɔman Ghana mfa ne ntoma pa mfa mfira. Adɔfoɔ a wohyɛ meɛ atutura sɛ mo yɛ ɛkɔɔ soɔ no, Polisifoɔ no, sɛ nka wɔn ba ntɛm a, nka wosusu sɛ nka awudie yɛ ɛkɔɔ so yi, anaasɛ wosusu sɛ nka nkurɔfoɔ poo gyigyi sika yi a wɔn agyigyi yɛ, nka ɛbɛ ɛbɛba ne saa anaa? Na ne saa ho nti no, mɛ sure sɛ wobɛkɔ yɛn YouTube channel na wakɔ akɔ subscribe ɛde akɔ Tuma GH. Wofiri hɔ nso a na wafollow yɛn wɔ Facebook, Instagram ɛna Twitter. Comment section hɔ nso no, fa w'adwenkyerɛ ɛmfa to hɔ ɛma yɛn na yɛbɛkan no mmere pɛ mu no, yɛbɛka no fɛfɛɛfɛ de ama wo. Na me a mede ɛnnɛ nsɛm yi ba mo apono soɔ no, me din de Afia Nsoroma. Ɛda sɛ nnɛ yɛbɛsan ahyia. Bakra obi biara.